Assembly Fiona Wow Debo. Tanahu. And a moo chamo. Tam kese ni bidi akonya no ntimi mu ohene ntam kese so da biara Sibwa wada na sebe waba nanum nti onu nanum na adi kwedi ago Assembly Fiona okotwetwe asema bo. Tana dere ho na mu twamo na so wani su biru a enye gyanum na abati ago Asembidi kanabusua uhuni se adwoa se mehye batakari ye tuntum na wahu se asembi aba na asema aba na susini kuroi ye ba bebo awramu ewo manhia fikesiem na no dwoada asetena ekoso Kumasi Traditional Council eko asetena na ye nyina yenim se asetena koso ana yewura etena se otumfo etena se a na obeka na santesem ne nsa ase ni nkonwa ahodo e wa santema mu a sabio manso twen ne ohaw bebre na ewo ho no ofre eka emasumdue eba nenso na no dwoada asema esi wo hode echenkurei na enkomo bebre na efiri echire aba a ya bebedi ho enkomo entam kese bi apiemu ewo ho ema yewura kora eka asem bi wose asem ni fia na eka me akoyese mo frefra asem eba fie asem okan ne mu edu na ne eba bedi ho enkomo mesro so bebo nua amane se adwoa atena se no atena se a obedi na santesem ho nkomo amamani amane kwan so de edika de editie de sefata se yeka ema wiase nyina asotibi na omofamu afutuo no ye ba betwetwe ho enkomo na matena si enyame nko a ana me bedi sa enkomo yi na nankra ewo eye ahasei na nankra ni abre me danedi na ye ne nankra atwetwe enkomo na nankra me mu akwa aba ya deshe na oho ye de na nanum adaro ma me hoye mesraw se nenu nala ana asomasene nala ana ebo ye chidom dane da nyina adwumadi ye de beso mo afidikesie so no nala app eye kwan a ye fa so sendiska efiri amanone edeba ye bibrem Ghana ha se no ana me kanfo de ama so wo USA wo UK wo any European country apesa wo maniska efiri hode ba fie no mesraw so be use nala app no se o use iPhone abetima download e wo Apple Store sanso ana use eye Android na Play Store ko download eye NALA ko download na oni omu eni dwumadie no se ne be ya dan da nyina no sika amane a toda na achi akofa baabi na wonhu de wonye no monya hotoso fanala na fa send sika efiri ye obi kroso efa ba ye bibrem ha sei na ni kase mebom ne se o send wie na udru baabi ese obo code ne sha de hian so babo nyansa podi ne keke e de ahye ho ye be ma discount e wo ho entifa na oni omu eni udwuma na nankra base aba oso biem ye ba bedi enkomo na watwi mu nsem bebre na asi na ene ye be ka ya santesem ya mamane ya mane ye di ka de tie sanse ye se asante enwuda asante etiase e be koso atiase enti asante tiase de ene ye bowram wo manhye fikisi na no dwoada eye Kumasi Traditional Council ekwa asetena na nentia ye te amanebo efiri ho ba no e kamia kwese na nye fedi agro ye se entamdie ahodo akoso ho ama yewura kra kaaye se asem ni fia yenkofa asem enfama asem ni mu edu nim se bai na waso atibi yeni ho enkomo na yempemu afutuo enfiri wonchen se ba amamre kunya sema fa ahensem ho ni asasesem ho a amani abre pa okay ebi se ene na ma yehu se ye akanfo ye asantefo yenim ya mamre nti ye pie afrifi a yenim ba bia ye fire okay ene ye se ehunu ba bia ye ko ebi se wa hunu ba bia ofire na opie ko a hunu ba bia se osan esan akọ nti se wa hunu ba bia ofire a hunu ba bia nso a wo ye den okọ enti ahensam de esese ye hwe ni yi nti eduru ha na mani abre pa na yenhwe bibi yensi hene kwa yensi hima akwa okay se ekuro anase oman bia wo ho na se ohene ene ohima ni ho a ekuro no intimi nwie pay okay na ba bia soso no ahemfo na ewa asase su nyina no ye kaka se bi se ahemfo kineye ebi de da bi achi okay na ohene bia nso wo sebe
ne hene a ɔhyɛ nase sɛ ɛba sɛ nswaye mu ensere o sɛ yedi asɛm o baabi a yɛde asɛm ne kɔ ma ɔmo hwɛ ɛde yie ɛde atu yie na adeɛ baako a ehu ni sɛ yenya bɔ ahemfo ne wie na ɔmo kɔkɔtenatena ase a afei wobɛhu sɛ ɔhema ne hene na ɔmo asɔ ɔmo ansum na ɔmo ɔtwe yo ɛnka ɔhema ne ɔhene deɛ mframa mfa mo ntɛm na nka abusuapani nso ata akyire ahwɛ atoto nneɛma ama biribiara abusua ne nsɛm ɔman ne mu nsɛm ɛne nana mumu mmienu ɔhema ne ɔhene ntɛm no mo ntɛm aba asomdwoe nso wobɛhu bɛduru baabi no na abusuapani koraa na ɛgyegye ntakra wɔ gyem na sɛbi ewiase sɛ woyɛ adeɛ a hwɛ ne hunu baabi a wogyina hwɛ ne hunu kasa na ɔɔka na dwene hu sɛ kasa na he na ɛbɛduro na ɛkɔduru baabi a ɛdɛn na ɛbɛsie ɛnɛ akamfoɔ bebree obie na no na ɔka asɛm a ɔnwene deɛ ɛbɛba akyire so na mmom asɛm na ɔka ne saa na mmom sɛ ɔfrɛ no mpaninnim deɛ a na ɔpɛ biribi ayɛ dɛn aka anaa ɔpɛ biribi ayɛ dɛn asere sɛ asanteman mu ha sɛ asɛm biara bɛsi sɛ dɛn a wonni ho kwan sɛ woka ntam ɛno na ɛyɛ na mepɛ sɛ mete aseɛ no because woka ntam no pɛ na sɛ yɛwura ni abere wate aseɛ asɛm no te sɛ dɛn ɛbɛsi sɛ dɛn ɛni kwan sɛ woka ntam ɛfisɛ ntam no a woka no ɛyɛ obi aniberesɛm a yɛnka ntam kwa nti mpanimfoɔ sɛ ɔhene a wankɔ ko no na ɔni ntam na ntam biara yɛ obiara ni adesrɛde a sɛ wobɔ so sɛ kim a na waka ne yaw deɛ ne wura fi no wasan akɔkae no nti ɔhene biara mma ho kwan sɛ ne ntam yɛmfa ni agorɔ sɛ wode ne ntam di agorɔ a ehu ɛna ntam no nso no waka no na ɔmo saa tietia ntam no so kwan bɛn so yɛtietia ntam no so sɛ waka ntam ntam na ɔkaeɛ no wantumi anyɛ mu adeɛ sɛ waka ntam ɛna nipa no nso antumi anyɛ dɛ amfa ammɔ so na ɔmo gyina hɔ de saa ntam no ɛna ɛkeka nsɛm a ɛmfata na kyerɛ sɛ ebuo ne anidie bi anyɛ dɛn enim ɛmma ɔhene no a saa ntam no yɛ dɛn ɛyɛ ne dea no eti sɛ nyame anyɛ wadom na sɛ ntam no ɛho asɛm koduru ɔhempɔn na ntam no yɛ ne dea no a ɔfrɛ mu so na ɔfrɛ mu nso so a ɛnyɛ sɛ wɔfrɛ mu sɛ mafrɛ mu kwa ntam no a mo kaeɛ no sɛ wei wo na waka ntam nti wobɛyɛ ho adeɛ na deɛ ɔde bɛbɔ soɔ no nso so ɔno nso yɛ ho adeɛ wate aseɛ ansa na saa ntam no yɛahwehwɛm na sɛ yɛhwehwɛm na yɛhunu nokora no ɛwɔ mu no a afei amammerɛ ne amane ɛwɔ hɔ a ɛsɛ woyɛ ɛma ɔhene no n'akoma ɛbɛtɔ ne yam ɛma saa tam na firi ɔkɔ no ɔmfa saa ntam no ɛnni agorɔ bie mu no na yɛama wayɛ so ate aseɛ nti ntam ka ɛnyɛ adeɛ a yɛde toto yɛ ano ɛka no basabasabasa asɛm no te sɛ deɛ ɛno nti na mpanimfoɔ se asɛm bie ne hɔ a yɛde sekan na twam na sɛ ano ne ano hyia nso a ntutu anyɛ dɛn ɛmma so ate aseɛ eti sɛ mokɔfa panin bi ntam ɛde ko mo ntɔkwa anaa mo de yɛ mo adeɛ bi dia ne kyerɛ sɛ mo amfa buo ne ani die anyɛ dɛn amma saa nipa no anaa saa ɔhene no eti aha ɛna ɔsɛ akamfo anaasɛ asantefoɔ yɛhwɛ ne yie paa ne yɛhyɛ no nso ntam yɛmfa ntam ni agorɔ yɛmfa ntam ni agorɔ na sɛ ɔhene bi ntam sɛ ɔbaaba mu anaasɛ ɔka wo kura na wogyina nkyɛn no woanhwɛ a wo mmom wobɛsu ma ɔno mmom abɛsu aboa wo ɛfisɛ nananom amfa n'ahogono nana bi a ɔwɔ ntam biara no ɛnyɛ ahogono so ɛna ɔde bɛnya saa ntam no enti sɛ ɔyɛ ɔbaa sɛ ɔyɛ bɛrima sɛ ɔyɛ panin sɛ ɔyɛ hene sɛ ɔyɛ sɔfoɔ sɛ ɔyɛ kɔmfoɔ sɛ ɔyɛ hwan ɔhene ntam deɛ ɛni kwan sɛ ɔdidi agorɔ eti sɛ ntam no ɛbɛtɔ dwa a ɔhene biara amammerɛ mu no sɛ nya de wobɛtena akonnwa so sɛ kimu a woni maame o woni papa
woni nua woni abusua woni adamfo na emom se wonte akonwa se wudi asem de a wobetumi na obi adi agro wobetumi obi kura ohwehwe na obi anu a na bia mu school ayensi bia mu die na oka obi ani honti obetumi aka na emom se bepia dudu mu a ye betumi achi ne dedua so ati ase aha enti ohini bia ntam no eye na nibresem enti sa wo ka ntam a ese ntam ni wura no ofrew na mobeye mu ade na yehwehwem na yehwehwem wie a na se entanhunu wo mu a entam ni wura no e de nsa besin bo aka se wo ntam a kan de ntam hunu what I say ha na wo so ntam a wo kan e de e se ni se sa time no na ohene kro no wa hwehwem aye den ehunu na nso mo mfa mo ho nya den enni kwa je se wo kan ntam no asma kan ntam afa mo ho adi what I say entam no a wa kan o se ya chi udedua ye be chi udedua ansana wo wa ye ho ade ansana ya hwehwe sa ntam na mo ye den mo kan aye no ntam de yemfa ni agro ma membu sa semwe eye se anase atwa se ohene bia ewo ntam ana meka cho se ohene a wankwa akon no oni ntam bra na ensem ne koso no na yewura nso ete ho na wo hwe video no na wo study video na timu se nipa kuaku be miensa enan so na ye kan ntam no ye kan wo bra yewura ete wa na utimu se yes nani abere Minutes wa video ni bi na hwes ne ya omudan na dide ntam no minka so omudidi agokora e wo yewura nim a o ka de fa ho aha no na ehu no on se embenefo se ade etwa mu no ene e bon kontine hwe na nya ade e ba ofi anase aba ofi na de o ka ntam no nim a on ka hwe obehwe wo e se pani bia sa ntam na na omo kana omo ye no ho no ni wura ne te ho enti ni wura ne te sesebo so sebo a wada na sebe waba nanum enti onu nanum na adi kwedi agro onu wada na ojuju no ho na waba nanum o se waba nanum nti mede nanum ye den ekwedi agro ayasam kase pa ena o makofa aba ayasam kase o ena o makofa aba enti entam no akoso no de enti a waye din no ompre no ho okay entam no ye ne dia enti on nanim kwan a wode dai ode befa so so na no ena amamre mu no sebe abru sebe so wo mu a omu nim amamre enti amamra se no de ebesi bia na omo ka sebe nse hunu wa akire what I say na nka se ye be dia pipra gro kra na ye nia pipra gro wa sore de what I say anase ba bia yesuma fidi kese eda ho se bomb da ha eho na nkwala se ekwa kwedi agro na anim se bomb do to ebekum so enti wo import ho na ono ne ntam mumu di agro de a na jese mu no mu pese mu kire se mani abere chen na eti ono obeye di no ahwe mu na emu onimi bra obepega no abusa mu ntam no asem de enti a ema mu ye de mu kan ntam na no ena si ehwehwem ni ehu se enye ekwan a mumu bia se ofa so kantam no a eka bia se ebo obi a no ye de bebo what I say enti nya pani anim ena ye koye sa niema no enka monka ena wo fie ana bra oni ho kura na nka enu mepie nanim impempi no mete se ntam kana se ntam die no eya na ye ka de penokure ana se ye ka de san ye huti ewo ebia nsem bia ye de ato ye so ana se nsem bia ekoso na me so hwe video na hwe se ne no mo e ka ntam na timu se eni abere pa mo eni abere ye ai so mo ka de san omo ho enti eno so because ye nim se ye ka ntam bia de penokure ye de san ye hu firi bibi ho enti so mo so mo eni abere enukure se enipa mienu eko a eye den a ba kwa asem nye de eti wo a wonim se wasem nye de no ye pata wa se ujaye okay se wanyai na koduru mpanimfo anim ana se aprosifo anim a ubenya amane ati eti ntam ne ye ka edije tumi na emo se hu se ntam na wo ka no enyina so papa bi
ewo ho a wugina so aden aka ntam do se so oye mu ade kura na ehwehwe ntam no mu a ye behu se wo se fata se oye den wo ka ntam do se wani birisam cause ntam no ye obi ani birisam enti ye nka no kwa enti ade a wo boa no ye mfa ntam no nya den emfa nye so ata se enti eduru ba bia entam no ye ka na emom wo ka ehun se dia wo ye no eye ne kwan so no kura ye turodo a ehwehwe mu a ye nya fobuo bia ye den ewo ho eno kura mpo no entam na waka no kura no omfa ho ndi sa akwa wata se eni ntina mpanifo se wo de agya akwa kura na ye nya o se kwa kokwa wata se ntintam de ye mfa ni agro nana ye hwa de bi ye wura ka asem bi o se asem ni fie so mo ko fa asem aba fie mo emu edu fa ye wura mu sa asem no on se o ya ade na pani ka se hwe yie ana agyan ana asem ni fie na mo ya kofa asem aba na onim de nti a o kasa what you say if you say ebetimi akoba se saa entam we ebia ahemfu mienu ena kasa ntam ana ohene ene ohema ena ntam na se busu apani ni ohene ana se ohema na ntam sa we abam se ntam ne ye hwehwe mu a ebetimi akwa akoduru ba bia afede de bekwa akoba kura ne se akonwa no kura ye de na abedi bi so ti ase ene nya sam tra na da ho sa no ene nti na ye nkantam basa basa etu ntam no ene ba bia akoduru no ebekwa akoduru se oye ohema oye ohene oye abusu apani eye den ena atubedi abusu apani ana bedi ohema ana se obedi na afa ye behwehwem what you say if say one wakoka mpapa eti ese mpapa no se den ejigre ena se mframa nso mfa ya ahwidie mu yedi una odi ho akofra ai ahwidie ena ahwidie no se enwoso enti ewoso dia na se ehunu ba bia saa ade ama ahwidie na ewoso no efire what you say enti ntam ka no enye se oyo ohene oyo ohema ana asem bia no na de wano na woka eti se panini ka se asem ni fie a eya die mu adu o eya asem kese pa so ni ye de ase di agro so enti ntam ka no ebema obi ato aso adi na konwa entam ka no bema obi akonwa so ayede abono sanete na ye hwa de me se ene ye di manhia ho komode esi na no dwoada me kasa no me ka mamponten asem mamponten asem ne ye kana eye bantama hene so nani bepie mu ye den because me huse no won so gina eho ba bia na nkomo no asa ye afa no kakra company mfo se enka ko tire nkodi moko ema mfifiri bone nkofura ponkyere ne okay nanso ese asem bi wo ho adanse ni ho nso a yetwa ho bi ne de abe danse ko mamponten asem de enti so wo hwe ensem na ekono a de ekono nananom no a omo ye saa niam no mienu eye abusu akoro sa what you say mienu ye abusu akoro enti se abusua ni abusua eko a ena meka jo se sabe se enkra ni nya omo asem e wa asase we so a enhoho de ufiri soro obepe de e wo nkra ni mu so enti opo wasem a wa obenya ena ade bi nso ne se eben ne se ekoso na we ne nye ya entena ho enka se emfame ho what you say abrechie no odwan ene emwa na enam na abrechie ha adwen ye kan odwan so emfame o se mo na munwi se o se emfame ho emfame mfa abrechie godi nsemo na ha bae no afa na nwa homa no odwan na eden esa no kom enti ade bi ho ne se ekoso na nim se efa ho kakra ana se ubetimi aboa ema futu obi ayeden aba entena wo ma asem ni nyeden enkoduru mpaninimu ansa enti se ekoduru mpaninimu de a ene mpanifo beka kire se enam se wanye sei ana wantutu sei enti no asem bi wo a ewosenke aka kire wo dadaada ba eda ho twe enti sa asem na aba no ye de befa so ayeden aka akire wo enti nana me fa se asem wo ye busu asem ana asem wo ye busu asem what you say se entam no bia de paade na odi ntam so paade a
ese uhunu baabi a wugina eti sentam na ba mu di a yewura na ntam ye ne de an obehwehwem enti hwehwemu de be ka koba ne se sa na tie de a ene obia mekire nase baabi a ofire ene de enti a obenya akonwa ne ye den edi na ha no ena ye bewuram na ye behunu se sa akonwa no kura mo ko ho anase ntokwa na mo ko no ana nipa na mo so obi akofa nse o medi ade no odi eyeye anase enye de enye yi na akofa nsem bi a enka eni kwan se eba na aba efise enya ohene no na ama na aba na emom wo na wama asem na de aba efise asem ni fi a yenkofa asem ma fi sete because sa asem na yewura kan no na wo kan asem pa enti sese ba bia duro no eya busuafo na moko ti se busuafo na moko de a ene obia baba ba kire nase aha ene duro ba bia ye so obia nkofa na busuadu anya den emra enti abusuadu ane ba afa ni ye behwehwe akonwa no wo ye asefo a wo ye ade asefo wo di akonwa ye den ebeyi enti santam ya makanya na akofa sa nema we aba enti edi abusuadu ane behwehwe sa asem we mu no ye behu se we die wo ye disitoro wo di bia den enye yi na bia we die bibi nti na akonwa no ko ho enti akonwa no kwa den akwa anwa enti pam no twa no akonwa timi kwa hwa se ko di ba bia enye de nipa na so die na bibi nti nipa na ba baji no odi a akonwa no kwa anwa na akonwa bia kwa anwa bia nso edi se bua enta ento se Yesu mra na se nyame mra no na akonwa ni wura nsa ayere nsa aka ansana ye besi bia si so enti eduru ba bia ahemfo no ene ahemafo no yentu ye boase so yentu ye boase na ahensem no enye ntokwa na se nananom a mumu twa mo ho akonde a ene natima muhunufo ene ekromofo nso so enye den efise mu na moye nhwe so papa eti se wo ntokwa no ene de wokanko ebeba ntokwa no ene de wahwe ase nso ye den ebeba efise pani ntena fie ema asadua anya den emfo eti se ntokwa bekoso de a na mo sa kantam so de a ene ne ntam wura no eso ohwehwem na ba bia no kura da bia no oyede odeto nana ye de yenkomo no aba awie ye bisanse nkomo ye di no emu nsemu ewu na me pese ye hwa ade bi emre bi kwara na me ne wo di nkomo na me pese me busa fefe nsemu hu mamamre ne mamane bi e ma kwara ka chem se asante ye nkyere asante asesa nsemu ha ye mfa ya no kwara nka enkyera se ti se asere adwo pese me fifi mu no asa wo stope mo kwan mu a na wo ka asem bi eti se ni asem yi kwede se ni ye be kyera asante ase o Dabi nya sa nete okay asante nkyera ase no ewo mu mienu ye wo ekon ni sie no ekwan a nana se tupani ene ahemfo ebae no omofa so ka enipa nyina bo mu me nyina be ye baako ne ye de be kyekyera asante esanti asante enipa no bo hwete na ye dom swa nti ye nananom bae na ombebo omodin se nya nipa no ebi firi ha ene ekeka ye nyina bom ene ye de kyekyera asante ene ejina ho wada se eti anu de untimi nkobie wa no nkoka se sebia so wo de ofiri ha we wuye sei wo de wuye sei na kan ye de aye den abeka ye ho se ye nyina ba ye baako e wa asante ene ye de akyekyere na emom enkonwasem de ye wurawuram ye fifi mu ahwehwem ehu de oye de sikan enti efa se no sebo na atena agwam nto no ade betima so ti ase na nye sebe ba bia ya boja funuma ene nkola di ahurisie so ti ase mu nsuro mfere ade tana ho ene mu twa mo jata buruwa so tana edere ho na mu twa mo na so wani su biruwa enye janu na abati awe tena na asa so ti ase enti we ne ebesa efise de ompese omu hunu no obi abehunu ne de nti nananom ba ma omahunu obi ahunu ni benkum na obi ahunu ni nifa na ntokwa wedin na to atwa efise de bia me ka se nokura mpata nkontompo a ntokwa ntwa
so what I say enti ha no a omo ye we makanta ma yese no mo ana makofo asem na ba enti ewura nso oba we ntam no mu enti ohwem na so ohunu ba bi anokure da ontwa ntro Debi ontwa ntro ana onkata nani debi ana onsi na so ho no de nokure na to ba bi eden eda ene ne friend say to me ene friend ohine a oka nokure wodi nokure na onhwe nipa anim sebe onhwe okase otenten ene usika ene ba bi a wako school akoduro na wode nokure eye adwuma no ene ne friend say obrempon anase otumfo okay what I say na nya de ohwe nipa anim sebe looking face onwe inti mapam dabi so ho asante akonwa enkyere saa da Nanankra ye sore so sese no ye twen yewura wose wo betia ne na chi kakra ti be na wotwe mienu de na wakwa aba ma yehu bebi a asem no bekwa akosi yesi sini na wie ne behu chale sa enti sese de ye sore so ye mpese bedi yewura nim na yaka asem bia ye de yenu nsuo ntwe ope ne ye nhwe bebi ansem no ebesi fa akọ because ensem a efiri ho baro I said ye waso buchia na ye bom a eja no ehuru no enti me hu sanse me yem hye me ti ye sore so de na ye mpese bedi ye wuranim de ye be na be ka de atwato obeka de akire ahwefo a omagye brehwe yen na ye sore so ya me pese atiefuo nyina hunu ni se mo hwe na bi okura na akonwa da no fi onsua ho abakwasem onsua amamre bia akonwa ni duru na se wo pa dia ebe ye dia amam eti hyase ne sua ena nananom ahemma ene ahemfo soso ezese mu nyina mo ye ba ko muka bom ebise ohene ukrokro ohema na ohema nso ekrokro na ebise ohene o maame ne ohema o ena ohema nso so oba ne ohene eti se mo pese masetena ye ya on se ye duru ba bi na se ye de snap bedi dwuma obon se wuchima nchim sigi se oto obo ase bo na pampam opa bo na pampam be mi bi obo boss kese ba ko ansa na wuchima ayere chese onukura mpo asabe oyetoa a ade ewom ye befa ade aye amamre no onukura pa akrokro so te ase enti ohima ohina se okrokro ohima na ohima nso hu ni se ne ba ne emfa hu se enyo na eche mo wo wanya bedi akonwa no nko ade upew umpew o maame ene ohima upew umpew oba ene ohene enti adenti ene se asem bi ba muntimi hwe nsiesie no wo fie musi muntuma ede hata abonten de ekono enye eti ahemfo ni ahemafo enhyase ensua saade no na abusua mpanimfo nso ntakyere mmoa ema o mafutuo na ma animonyam ne anidie enye de emre nkonwa no ho kakra na se de ekono de ano oden na enye na efere se ohene ni ohema na ya twema baabi abusua pani akoko ohema ho na omone ohene twema nso adenti na o se basa ebasa efere ena akonwa nso ubedi a wa bedi akonwa no ese hu se akonwa na wote so no untimi mfa nsansi obusa wo nko a wode ya o ebisa akonwa ne ya abusua agapade ene ya yiu se hweso ye den ema abusua no eti wo maame hema no ono na owo fie a ono oye fie wura ono nti ena nsa ka akonwa no eti adenti ena one ne nka mu na se ono ohema ntimi anka mbom ono ohena ntimi anka mbom a abusua na aka no omonye den na mo nso mo de ntitima ya den abeto abusua no mu sesei ebia dia ohene ne ye no obi wo ha ope obi nso mpe de ohema ne ye no obi so wo ha ope obi nso mpe eti mu be den abusua no mu be chemienu tambia na de ohaw so eni atete ena eba abusua no ti eba sa abusua no mu nyo pati abusua no mu nyo ti eba sa nso ekrom ho de ekoso bia no eni die bia no a ekrom ho fo ne den ede mamo mo ba ye frɛ mo nanakwa pati nana na eba ebi kura oti ho wo ba obesore nanso onu ni tirimu de asema waka ehye ni tirimu se pia bonti na nka woti kura nka baabi a oti kura no utwam kura nka anyere ka honfa ho so nti mesre se abusua pani ohema ne ohene munka muhummom na mo na yedi kuro na yeden ahye mo nsa na tambia no asomdwe emra kuro no okay Nanankra yebeda ase abusua nala app ana me kanfo e de ama so wo abrochima mu ni titiri ni USA UK
and I say any European country a war a wiase afa na nyina se opese umani ska fi hode ba ye bibrem Ghana ha say ya Yuzunala app no ukọ Apple Store ubenya wo ho sanso na akọ Play Store betimi a download na ode amani ska afi ho abafie mesraw se o send ska no wie na udru ba bia se wo bo ye wo code ne sha bonyansapodin no efa hye ho nyansapodin ne hu yam ye pa esan se nyansapodin na ababode a hye ho ne beboa ma wo first $50 transaction na wo ye no se bio ye ma wo discount e wo so enti mesraw bonyansapodin no efa hye ho se de be ya se ne nkrofo omo te de e wo nala app ne so no so watima te de ni bi wo send ska ba na so se nya so mfa so enti mesraw yes ade no efa ema me sanso na nan ka number no e 053 5365 999 0535365 fa na friend anankra obetima boa ama won so yade bia atena wo so ache se yesunsun yade eye honam fam obetima boa atenete amanigye aba efie adwoa ene medin da se ne yehia bye bye adenti ne ebube ne brebe ze se ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bia si kro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa no di asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya